Fina a bread dra Sammy be druni a bidibo. Tis all sharp, bosom for and a conforno, our muna mudi animu, a mamria, ecoso, ewo, a hano womo, a babijina, Fina, a dibidibono, a babo, yanente, say and cranza. Ahimfo enso beba wonu so di mu akotene pa enti kro na ye nkokora form yensa na ekekere ye no wonu beba mu ahimfo beba no mu so abehim kena ama ne matimi akonkan Nyansapo nkoso ana mo hwe nyame ya adom na ohimpo kro beba beduru no obedura ye beba no na enkranza nkokora form yensa ekekere kro no yakone yakoti mu bidibo no kakra yensa aka na yate ense na eyekon kwan ye mo faso na wo mo ye wo mo ho na wo ne wo nkrofo ekokon titiru wo ne asante ekokon na wo mo dibidie ne srasa wo a wo mo atise bia dua bia ahye enti na eno nso ne kwan wo mo faso a na wo de kokon ni nyina mu no ebreguso a ye koyi a ye duru bidibo no mu no ye ne mpanyimfo bedi nkomo na afi ya ginchiri mu eno nti sese bosomfo no ene konfo no ena wo mo ahia wa heya ne mpanyimfo ahodo ka ho ka wo mo ho a wono bebo bidie mu akono eni ka se ohwa ayese apokadito no wo ma modanta ena wo mo nhwehwe ti danta na ena emu wo mo a bidie ni bibeye wo mo ba bia sebe yemse ba bia bi nkan ko a ene wo mo ankasa emema ho ene ade wo mo fuso wo mo chi wo mo to wo mo na ho sebe hu ena wo ma hyase a omude esasa wo mu ne ade na enti mpanyimfo ya wo mu bobidie ya no ye behwe se ye nsa beka bi na ye ne wo madi nkomo no ma kyekye mu yie ama yahwefo mo hu mfaso ene botai titunti a omudi tu saa anamo wi ebra yeguso a ye koso ya Abusiafo ye ni modi nkomo dada ema na na kyeremu se ebeduru baabie no enne dwumadie no ombekọ akobo bidie na yemisam na wadarma bidibo ya na eduru so yi no ana eduru so no na we no ekyere sai ema kai ye nananom a omawu no asabi yesusu afofofo anso aso abai ti ye bo bidie se ye ni abre ye kai wo mo ti se ye nananom aye ba na asa busua pele bi wa ye bokuntunkunim na ye de ekai no no na ade nanananom aye amon center ade na muyim ho ebo dantei eno so ntemu ne sai ne nkiremu ane se ye tete no na ye nananom na omu mfrantuma na chenchen ene na omobro ye de bia ekete ye de bi susu aye danta enu ntine ma tete amamre no na yeso yedi so eti me hwe ade ye bo wasene ya ense da nye ntoma pa ye ne ayenim no we ade pote no no eye chenchen ene ade aburo ene ade adanta chenchen ye den edua
Chen. Okay. Dua ye chen. Ena mo hyeda ye ne sa ya da dan. Na mo ye ne sei se de mo sia ya ati aye sentoma yi. Ye twa dua na ya prapra ho. Ne ya bobos ne ya firi ni dua no ho. Ne ya di dua bobos kakra na emotwi. Na emotwi na etre. Na ayentima ebi so okrampo ayetimi de yakete. Ne ya daso. Afi bia mo ye foforo na we de mo ye afi e beba no na mo de be. Afi bia ye sa ye foforo. Afi bia ye foforo. Okay. Mo di ehesa ofan we. Eti mo firi bidibo ye ade ne ebeko. E firi bidibo na ye be sa bo shire. E shire ne kira se sabi wo ye bibi na eso sabi otumfo anya na abosum na ni a ye firi antoma fufuo. Nti ye bo shire na kira se alibre ni nyina akọ nti se ne ye gi ani. Eti enne die yi we ne twato a ne mo be ya na se foforo wo hobiem. Enne die ye wie we ya atwato wo kina ye be sa ato aso. Okay. Eti wache nyame ya adoma ene ma bi se ne be hu. Do ba bia mbahu ni se akomfo a wo ebono ani ahafo ani asante memu enkramemu emfanti memu me fa se vota omo nyina ba be hia na omo akom na obia ya nyankoma de akire amanfo. Okay. Nana wadaro mampacho udini nyina de se. Ye frame obosomfo kwabra manu. Anya na wo de asamaba. Obosomfo kwabra manu. Hwan no obosomfo e na hwan ne komfo. Komfo ne nia ogina dwemu abosom ba no so okom. E na abosomfo so ne nia onso so bosom no o ma na aduane edi. Bosomfo no na ma bosom na aduane di. E na komfo mom na gina dwam twa no ho sa no. Esa. Enti ene me ba mate bosomfo e na mate komfo. Se afahye yi a emo hye ne fan eye mo frɛ se afahye no ye frɛ ni kurufie afahye yi bosomfo ne dwumadi a odie ne sɛ be bosomfo me na me ma bosom no emo a be kun nyina ma no me na me ye ho adwuma esa ne ntwa kakraka ma hu se bobɔ hɔ no eye wo wasade me ma sade se me de ma omudi ɛna komfo no so be yɛ so be kom eti ne hu se wote apaka mu a na oyi konya no eti omo betie si dwom nyambo akina no waka ho da bi on kan ho bi fi se ono akoya komfo hini nti wote ho na wo hwe obia de ho kom ono de oye komfo panyina obetena kire na wa hwe omo kom. Okay. Nana me dance pa udi ni bio me wo bosomfo kwabra manu tafo manya yewura Appiah stadium ha no ma me ne bebo nkomo kakra Appiah ma me mo akwa abamre nyansa majeso na mpo ti sei nyakura minu miru obi antimi mo walo yonko Appiah aha ye Bredi ye nim se afasha na ekoso amane wa afida sabre minu ya jama nso ogolo Isha FM ye ba ye ba ye no enzie ya kiyama Apapa si ebeja Appiah danso no neki danso Ghana link wa ya Africa nyame ne saso ye dongboteni Ibrahim Mahamamu na Apapa si ebeja no ye ne yezu ebedi abrabo huduma edi ansie ya ka fi ye ma ebize Bible say nye ne honam na enya ye ne efi abaye wo sa ne de ye mfa ne ma ni agro ofie baye ho papa ope ko mi kuro ma ope fie ma ko ta baye o mu kese ba Appiah said mi fie kan o bisa jama se ne fie baye ni wa efie bia na be fie be na baye ni mo agro ma na baye ne ebaye wonte ase baye na ya bibifo mu bi ane asa baye ebaye ya obi onu ma ne baye ode bo ne ma ho ban onko wi obi die obeso obi abesa ne die eji wo die no eji se obi adie ho na se wokosa wo die a ba obi die on fan sa ne die o ma ne fie eyeyie obo ne fie ejapade ho ban eji se wo we wa de se obesa o ejapade a ono de ne on se ne ejapade aha eji baye die ho bia
ba say we ye amamani amane ama akai wo ama ye dia ba hanum say it is a wohunu bi na say wonya amamre na amane a wonim say titie wo ye nananum kwan mo fa so a omode ekonya me nche enu ne it is omunya be sia omahye dwumadie na se dia won ti ase no akwasibrani eye ne dia nko okwa India for your money anko okwa China for your money anko okwa Israel kwa na mroka no omusu yo musu di anko eti Ghana yan abibime mu anu dio onyame de ma yan na nanamo de no omusu de na masati omusu ayo mu de omusu ase ne echina na ne kese ba ye aye kwasiada na mu de aye ana yesi asoa no o honum no onse me ne kase omasua omabo tuntum pa ana sabre umgota no ana ediko shaba kwa shani sabonkum ana mapeja no awa eti nege se Bredi ai amamna ni amane edi tire ma e ba ase e dan so biam de beja no ne so e ba ye no e se so e be hu we se ni se be se maka ho asem awa no so obi bi nka se sa wo se do mo se aroro mu ya amamna de na so abere kwa wo se nka mo sa kire mu akwa me fa sa kire mu hwe okwa India for some mo nan omusum na ntwie obaka je zari to kosum na ntwie okwa China omusu de na ade to baka je no omusu mo no Efo no no panu mu no se mo hwe ya na mo beka ya yeso abosomfo no wono na wote apakan mu a sabi na wo flakinte kama no ene wono anani sabi wono di agore nim tintimi nkoba se bi bi di no no de wo mu bi dantanko a ena emo no ne papa ene opanyina wo chichiri kuru ya ye de atudwa se osi kremu so dan ene ya Kristofo enso ede ewo daso okuru mu a wono som ene ya Kristofo te kama na enso kuru yi die Bredi die ebeka se eye bosom ekuru ba bia ya so na wo mode ne koi no enya ne nte se wo mode ne ko ba bia bosom a ebeka be se bosom amama mbere ni ade abaso a wo mode ne hyedem e kire ne kom enti kusua ene yem sekura no wama ne nsa so a ekosoro no eni kwanse kusua no ebofom a ene na yese wama ni nyina ekura twintwi eni ti obesom saa etanensa no na womo de ne ekọ bebia bosom na nkasa wo na afei womo kushira na no womo ya amamre ene amane ewo hono ansana asa atoaso enti bidibo no samre ya womo abo awie no yesa atoaso ekọ a enye adwuma keto a efri bebia ya sha ase a yekọ yie no emu nhyɛ dan twedie nanso no yekọ nyenya se roman fofun sie kopum se yebedru na bosomfo ne sifom na afei wa ya amamre ene amane yebisebisem ni yate se bosom kra edu ba bi a wotam de so a eyi nkonya kakra yekọ hoidie se de edi kaka chem no ba bi ebedu bi e wose ne panyin bi di nkomo twetwe nkomo ne aginchi mu no Nyansapo yebe ne sa de ama That's all. Whoa. Eti abusianfo yeguso bidibo na bebia yedro no eya amamre fofra ene amane a ebekoso Nyansapo se de bia ka no ye pese ye hu ni ye pa na wadaro ma wudi ni se ye frame XW1 Charles kwasi ajeyi. Okay na wadaro ma amamre be na ekoso ha sese ahasese ye wa ayereye anka no tete no eyekon ana abosum we no kon ye edi nya sa nifa sa asi ma ye enti bidie na ye bo no sometimes na ejashi a on say ha say ejashi ye bia enti wona mu a you became black enti no ye penti e ho black ne ene asantefo nako enti ade na ye na ye tete amamere ade a happen ne ye na ye repeat this satam no money asante nyako na mo kokon na sei na mo ye aha ye bobidie says atem ne gya na hye enti gya na hye a omo ba omo expect say obe hatare anase say but ye na ye hu tuntum te se dua enti
Obaba beto mu abra wu se wo enemy territory. Okay, nice. Mo so mo tactics abroni beka na mo de kokon no. Okay. Na ahapoti me hu se ese mo ye bibi te se bosom a esi wo. Sa bosom no. O me na kun ye. Wenim na kokon eye sa kon no. Enti o mo no eye tetefo bosom. Ana mete se nwum bi twagu owuo ana so kira sai. Asa on se okokun a resource ye dey ewuo. Ebi ma se hu se ye de ntoma akuri bibi so wo hot se enipa eno de na ekoso ho. Asa no kashire no a oso ano eho adwuma na omo ye afi bia ifra kashire no so ntoma on se ye nyina ye fra ntoma mo no anti afi bia kashire so fra ne de se kashire ni fra wi a obesoa no ato kashire no ni ahwese boni bi ba na access baby esa hanu mo betwa emoa wa ha ni mo ja baby hanu ya nkokọ aye onkran be fa kotoba no akokọ bia wa bontin bia no odi ya chene bre no ede ani kotoba ababia ewo omo anim no ewo na anim o ma sa no ni kotoba nkran de ko eso obi akokọ na ma bontin ni ade bia o ya bontin so kokọ na se bre dru se na opo akokọ yie dia chene dem sa na no ma bontin dia na no bontin so kokọ wow na we nyina obi bebi sa se ede na Bredi kuro no mfa so be no benya dia fi Bredi no nye kura ewo ho dada me papa a wo me kwa agye no ono na echichiri kuro no enti kuro no de eye bosum no kuro Bredi na ye ka no eye bosum no kuro no wo se obra na wudi enti bre na di enti ye wo ye bosum no kuro enti asore wa papa kura si asore na si kramodan nyina mo kwa mo ne ba bi ya kramoni ne ba bi ya pastors wonu omu nyina ti ye nyina there is nothing wrong. Okay. Na won so waje bosom na asi wo. Me bosom na de mbeto ya de wo me. Na ye wo me no na kuta me. Nti enu anam de nam. Enya de awuje. Dabi. Manso Me maso sa. Mi hu tanti bi nice wo sa ye soja ni ana. Me dabi o 1. Wo da so wo mu. Me wie 2010. Akun anasa wo asra adwuma nyina na me yema akuto mfanto fom kura eduru na afe no so a na we woro asoja atade no guwa be ya mamra wo yi why not sir me wa Ghana won say me so incidentally every 2 years bia no na me cooperation every 2 years bia me cooperation me wa Ghana nko ade a me yema mamre e de na abeka de akire enchirima aya de asema me de ya me ka nye nchirima nkra me makra me ka chrom da bia se ade a wan koto no ma me no papa jare no na ye watwu ade enti ade na wo ba ye de enti aye be wu fie ho no se o hwa sa ade no wati ase yenso so bia decide se me de mpesa me ye kramoni pesa me ye kristoni no so be ma nipa oh why not ana me ka se ye nua bi ye sofo ebi ye imam onye kramoni kro nde o ye imam ana ye wo pastor so we e kan ho na wudi ni bi me de XW1 Charles kwasi aje XW1 Charles kwasi aje military police chief clerk na wani e de ankasa osra ni onsa ye posi ni onsa asra adwuma no ye wa posi fum ono no de ne fa no won ye na bon koma watwa ni nyina abo tofua e de amyame hu amamra ekoso ha ene sentie ne ya ba be prem ha no mo ene ade Nyansapo so ni ahanko na abenya no koso a na hwe fa maye nana medase na adenti ne ma no de hu se bi nso abobidie ni bi na ade no mo de omo anworo mo oba anworo enkoko ye mbema ni war front no no na isi sami ne ye ko ankasa war front nti wanwo oba okọ war front asante gwan ye so oba atwetu nti no mo de omo timi di bia ye wo mo ne nso no wo mo nworo mo okay enwum be no mo to no hoyi na enkomfie ye hu to bi ma minti enkomfie ye hu yayi omo yayi ho enkomfie e de ni enkomfie enkomfie na ese akomfie enkomfie yayi hu akomfie ye hu ampara okay eno na ekoso wo yi papa mi se e be wie sa amamre mo ombeto boss me no tetenyum tetenyum over 500 years ayanyum no moto no over 500 years na na ma mienu ansa na me no awianyum no
This is Unconfi, and Snowbani, Snowbani. We are Snowba, Miss Me, Snowba, and the Ebeka said, Snowbani, Mampim, 1 year, Snowbani, open Nampin, Snowbani. Wow. Eti, Snowba. Ani na yanko nyum to phone man kasa. Na yanko ready e ko so. Abjafo mama ne nana hema so monko ma kana ma pato da roma ni diem jani say mami aha na your camera ne mami aha utumi so abetimi atena se aha nana wada ma bodi yankasa mami nana kwa afi achapwo achamfo kwa achamfo afia nana ade na ekoso sesi awa he ade ne ekoso sesi ade na yakọ kumune ye saade we anwum ya mutu yi ade na ade bua wo kun no mu no tata ni akọkun aba na ni biro ho na ye ma akọ aba ma no akọ aba esa mo ma ankokun ni bi emema na akọ aba na mo de nwum yi mo ma akọ aba ade ye ji wo mo ni wo na wo da wo mo anu ana okay ani anwum no yankoi na ma akọ aba ko di akọ janko ma akọ abo na ma akọ aba ko mo le ma ko si akọ abo na ba ma akọ abo ya ba ma akọ aba ya ba so ya ba ma akọ abo na ba ma akọ abo na ma akọ abo ya ba ma akọ aba ya ba so ya ba ma akọ abo ko si akọ abo Sinana murie anwumi ni ne mo ya mo boya de na ekoso bi ma no mo ye bi ma na be po amade ache ade ache akonfo be kom na wote ebedi nkunim bi ebebo hire na wote be ebedi nkunim ti ebebo hire eti mumudi sire na bebo wo be ye fita ano na mo so mba roro mo ho ana mo be mo danta ma de ye mo danta ma de nyina bebo danta okay ma su be flantu ma fita na edidi abobo e ho se na mpacho wudi ni bi na afia kwa achamfo na afia kwa achamfo ana yade di umahima ya fra di umahima do my hema wono ane ane re bon komo eti anwum no guso amamre no guso akoso Nyansapo sini yango so ana ya enjoy
abusuafo yɛda so a ɛwɔ akonye hɔ no a mamrɛ ne amane etwago ɛwɔ no saa mre wɔn na mu sɛ wabetwam nana kwabra tete nkranza ni fahene ankokora miensa bakwasɛm ekyire mu a wɔn tete nkranza ekuro no no ɔpanyina a odi mu no ane wabayi enti nyansapo guso na de ekyire yɛbɔ ne apiri nananom na afei yakɔ se yɛnsa bɛka nana kwabra tete na afei yɛn na di nkɔmɔ na yɛtia bakwasɛm akra yɛnyɛ nente se Bredi also ashanase a na sase enti wode no nyam ade ba beta enne Bredi afasha ekoso besa na watwe mu a enye asem keto akrenti kewo na fei sade yetitie no no yenwuram na nyansapo yensa no badwen ba kwa so emfama mo ye na na nya ba abetenase enu nti yese ni die na yasre kwan na fei ne na di nkomo kakra na wadaroma nyansapo kasa mfonyi so ne ewo ekwan da ho yebetimi no wadi nkomo kakra okay nana se kwan da ho enti ene yensa no badwen ba kwan so nana wadaroma edidie ni ambrase mu udi ni nyina de sei mede de nana kwabran tete a otoso mienu ukransa madi fahene me ana sasoma hene akura wo se free Bredi asaso wo ha nyina mu nyina wo mempeso mu se enye anipa keto na sebe ye ne ebebon komo ane nana edika no mamisa o wedi kaka sase nyina wo ehye wase anase esa wonsa nanso no yenim muso ye bisa wadaroma wamane wa ha awie anwumre yo ayumre de seni amamne ete no bosoma ye he ne fa ye frɛ no Kofi Abaforo sebi o si misre so eye media te afibia hia no be hefa semi betrance na amane ne amamre kwaso bia de ni nyina si manim mami hu ne ekoso sa entera me wa ha nana wadaroma sabe yesi obi nsi trudo mfa matoa yatete ene nkranza nkokora miensa na chichiri kuro no nkokora miensa na chichiri kuro yenya widie wadaroma sani mu maye nkranza kuro no ne kofare bai ene sei yo mini and ya kana ye no kre ote nkranza nkokora miensa ye frɛ ba ko akora sese ana mitira na mu ni ye frɛ akro ba ko so akora sene ni ye frɛ akora kisi sa nkokora miensa ina edine de to nkranza akura kisi akura sese akura sene yede na akura sisi akura sene ene akura kisi won mo kan bo mu a ono ebenya ikura ne ye frɛ ne nkranza yo senia ye ha de fra Bredi na nka ye won nkranza fia ye no anka mechiro kuro no eto aso sese no wo north ena kisi no wo south ena akura sene no so hye emfini nti yesaso kuro miensa na yesaso ankokora miensa o mtenase aya nkranza bieku enhye danye kuro ba ko fuase nemom enipa ba asa wabo mu din no obia ne ne kuro ene toa so nso a enu nti na mo nya nkokora sa sanete no mo ye anuafo ana ayonkofo mo ye anuafo in the future no mo ye anuafo na sade atiere akurase na akurakisi akurase no omo nya digwa so yepa na nkransa abeto sa kokurafo na nkransa ne fira makom sante hine dia ofira makom na sante hine be koje hasas no nyina sebi eburu sebi eduna ode share ne baba fo nsem do na sa ankokora biensa no aye kan no mo ho do be do ya mu wi anu asa na we dia ma beto mo dia na me de pedin fufuro nti nipa mi ensen kokora mi ensan akora kisi akora sin akora ye ya do to sa akoro no to nkranza ya na yese o sa kan esisu dia chim se nkranza man no sebe e kan santeman ho hye asanteman no propio no chechire ba bia ne e no kore tororo sante ne be konje na sase wo de hye ne baba fo nsem enti ene se bia beti se nkranza ebinom oka se bia enhye santema se ananya santimera otumfo ne dia uibeya no se ene dia me nya se nkranza ni bapa epio pa be kan sa sama okan ene obi eno na bia obi ni nim abakosama no be gina ba bia kan nkranza de se ne beto ye na no beto ye sante ne be kon ne mane okonje tachiman okon ko bana okon ko wana sebio wana mampo hine kura kon ye
Mebo akwa. One man for hene kon ye. One abasa hene kon ye. One hemfo bebre kon ye a ode je hasase de ma ne babafo. Na chese ene na Bredi asase nso a yegina so yi sabe no nso kan Asanteman. Sane ye tie no. Sante hene be he kon na se no obeto ye. Tete no yikro ne friend Duman. Sa Duman no na tipom ha sebio ye de Sante hene beto ye no anko. Die ina adwane together form alliance. Ye kan bo mu say ye boana mana ko awie no ko wie on fa ya sase me. Die kundi nkunim wie no na ode ya sase hina e de ma he. Tie de ne Sante hene anko ye ne wie sa. Kan bo ma ye de ko je ye sa. Wadarimo enti ene amamre ya ane amane a ekoso yi no ye kase ne bonu tofua na kiremu na ma enchirima ye ntiase ye ne hia e wo se amane ne amamre ekoso mprempre yi ye koso ande somua na obeka ne sei yeah am say ya kan amamre so hu na de tuntuma na wa hu say ye ni bere titimire mu no na nanom kokon akonu mu no na sebio ye saade we ya enne ye de bobi die na ye saade no so a edi ni na otwemie no ye di nkunim die sane bohire ye fita nti sabi di bono die ya ko ne anibre nanan hunu ya ntina dam ya bo sai afishia ne ya botuntum ne ya bobi die ye de kaye nananom di boya wo kai sabi nanka sasi so sasho se mi hu se wabobi ana wabobi na me ana me hu ma bobi pa me de sebi o me ye pan nti me bɔ na manim sra mo ho bebre nti na bɔ na ma fifure na sebi o tete so ahunu ntoma pa na ye miti no ade we na tete no na mo bura ye de ye ntoma ye de ye bibia sam omudi aye danta de aboy ebi na nso de aye ntoma na me de aye chei edua no omudi edua yeah amamre ni buo ni ani die ntin sabe na nanom de omuntimi modanta esa dabe say we plantoma sa nana mame na se wadaruma udin no any title ni nyina asa afaka homa yo me de nana kwabna tete a otoso mi no mene sesma henen mene kransa ni fa henen yeah na chese nana me da se pa abusia panyi pese odi bibi ka homa mma nkasa ni babi akoni kudu ba ya nka e fo ye pro doma ino ono ka de wo ye doma hine pa na haizo ba konji ya ntima ye fresh ma hine no kakra ekemu na nana chiame nso ede episo ede amaye si aboso ba na ma eja epaye madaruma nana kwabna tete wonye di patra wono na mosomfo ebusia panyi osu aduomi yede ne bon komi nkwakura miensan kranza afedie eja eko ni nyina no apai yesane no badwembem ewo Nyansapo kasa mfonyi so medamase nana
ahusiafo enye no kwasem ni amamre ni amane ewo Bredi ampa Bredi krufi afasi enafom kura semo kaya na de mekaye no wosom ne so no hwe eso wono wasoa aye nwa amamre ni amane nyina hwe eno no wo modada amaye ne se board kakraka enema awodo mo de ayede intimi fantudwa we danso Appiah odefo twedinia waje abaso body bebre na midi ahyeta ewa Ashanti'S mo na marumfi Bredi ha no free ne papa ene opanyina wo chichiri kure enti ebere kuya na danso Appiah odefo papa bi ono so ababa bedura obehye dwumadi no mu ekena sanse onim ni nti ye no opanyin di nkomo no ba ko okan osi aduane aya no ma me jaso eya na ichi nti danso Appiah nso mfa amamre ni amani eni agro wo ma hira bosoma wi ama amamre ni amani esefata no wo ma ye wi atese aha ena edi dwumadi no edi esi na ya so we di kan yo koso a nyame yadma na aka ye nim ne de be koso bia no Nyansapo ebe wuram na afi no ye de ho so pomasibre ye de abremo ewo ho medi ene abusu apani osu eduomi ma munyina mu ene hwa waje ayenewa
sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya